ATA. Asantehene bre. Asanteman. Otumfuo na Asantehene. Na so ya homboa. Mira Chairman, Asanteman, like I said, my year, and we did it in fear you anniversary, 25 years anniversary. Nearby, you could send a patre, you could send sharp adaka, and you could send Bumwadi, the support you. So we said that Asanteman said, "Or said do a double mount." If you don't know, so no man for chance and then a concern. But na patre, about the soon no. Snap points here, the bomb out there was saying my mouth. So I don't go to our Asanteman and Ghana mine, or I don't brew. So come to one was. Nanano, Mummy pray now, Sama mine. Yampre no Yampre sama mine Nasu Gahene Rajame wo Mr. Fatu yi ranim say na yi ohun isiminya wo ha na nye bone enam ni afida wodi adwuma kese ya wo ya Asanteman wodi the 75 yes and 150 years of security na adwuma ndi oye ni nyina be baya e odi adwuma bi sia mensa se menhwe ema mine ni wo Asanteman yenkoso yi na adwuma no de share me no many company a me yomo board chairman Rabotech group and a buy the buyer you could tell some snap adaka baako udwampo tudua bomu ade e na hilo konfanochi project nso oye a Sunday check by I de ba betana se ne dia so adwuma na se yebium ono aneba a ode hye ne nsa se yen hwe no ne entete no ye de ne bai di adwuma bi ode ahye ye nsa ne de me di company nanim ye go su di na ye de asoma Asante me bi aka Ghana mai ntie baya this year enon ntie Rabotech chief executive no onini bomu ade no ai de baye e wa ha ensa na dami check no ai de buy for kilo confanochi 200,000 Ghana cedis. You are so good. Madam, I said, Nurse Minahene, no. So, now, how did you, my dear Bishop, and sir?
ɔne Rabotech company ɔmu gu so di dwuma no kama adaroma nyame adaroma ɔdi mfie aduoson nan wasan di sɛbe sikadwa so mfie dununum watena sɛ ɔmu ntimi ntena ɔmu aba so ɔmu bɛyɛ wae ɔmu baeɛ a ɔmu kurom sɛ mburo ne sapantu nsia adaroma ɔbɔ mu adeɛ afei hi kɔmfa nɔkye ara sabea de a wode asi w'ani so no ɛno so ɔmu kurom nsɛm ɔpepe mmienu adaroma waa woba baako wode ne ma wɔ mu nso ɔmu ntete no ɔn nso ka ho bi a adaroma ɔmu de no aba so ɔmu de ne bɛkyia wɔ eburo sɛdeɛ na so nya hene ɔne Rabotech adwumayɛkuo ɔmu baeɛ a ɔmu sɛ no adaroma adwampa a ɔtu adua nso ka ho eburo Otumfuo de mase papaapa nanadam mamiampe Rabotech fo yampene wɔnom yampene so nya hene ne mpɛmfo yampene wɔnom That's me. I can't hear Israel. Asanko Robert. Okay, nyabo maso. Na faso ne ya ho bwa wa na onfi dwuma na oso ba. Nanu achiame madaroma mwiti amna tu yura madaroma mwiti amna tu yura na woda wodi ene akomia so a watra so ahwe Asanteman atoto nneema ya Asanteman ahensie ahennie aya akono ya obia pese nke ye wona Asante a wope ye baaya meneme mpanimfo ono aweni morning ko Yebaya bayire woha ntosi adaka jene boto mako roba kasiye ya roba nketwa nyadoa afei ujampa utiedua emienu yebua mu ade da so achiamia Modi yura ho afofie mu kromo ba ebuade enhenkwa ya yesom ni firi mu koye enso abuade afi snap patrisia black label pantumienu afi hani Hennessy enso kesiye yesrada ketwa srada kesiye
afei ni yegyina ha yi a ana mo akyea me ofanto wura ni mo ayi ne sɛ de esi ba no yɛmane trinkwa yɛmane natentene woni no korɛ na yɛno a yɛake ahyɛ yi yɛni sika nti yɛake ahyɛ yi yɛnso yɛtumi apagya yɛaba Mr. Wusede, na Jobna Kenten, na Asantehene, on the Aswa Dawo Mebu, on the Odin Bedru. Tine, Ti Elodina ha, Asantehene. To never some penny for, said Yamiadum, and fear your son 9. Then fear your son, a Junum, a Benaswa. They are the Cassia, not for Sway Biama Womo. Te so ba ono dum nyina ba na dia seta ne stre nyame to mo kwatintin onto ma Asanteman Ghana man so ba ya edwampo otwedua mienu snap pontu sia black label pontu mienu Henderson soda odin sebe ne ba ile wo ha ode aba ko ye gufie ejeni ntu sadaka jeni boto to sadaka ne bako ni adoa e bi ni akofie adam ebru e bomade o chame bomade o hinko bomade o say ayin fu mu ko ye no adam o bomade o say sebe jampa o twedwa menu ka o say do kan say adam ma nyama ma on tra ho na no kru die no kra na si o de so ya Asanteman no e men koso mo ho ba na on fe ni no kra say wo mu ana sebe you won't be no more the Azusa Commerce. Now, would be a sebe who are for who don't look correct to sebe, it does Asanteman, men, sebe, that day in Sakano, son was in a memo. Because Thomas Asanteman look with the causes was in a pamao. So I don't buy a set up and I don't know doubt. I don't know. Took us to Domasi. Manano. Yempre offenso maine. Yempre offenso maine one in pain for you. Otumfuo. Otumfuo ya hoboy. Aya. Obati ama Ira Aswati. Se Ira odina fish ya day. Ifie edunum out na abenyo so na nyameso aye na dom na no woka na brabo fin koda mu onye fie aduoso nan akomhene onona dawroma etrasia enyeye mini foko ni na bai ibeyi na ye na okwese ne ene esimaba onona komhene semba mabeyi na ye ibaya munusa pentunsia
Biampo Utredua, Hennessy Cognac, Pentu, Single Malt, Whiskey, Pentu, Irabo Moadie. I'm saying the beginner. Na ira adaroma wa die na eda yiridu osi ejafo ko am me diwachi na mi dan so akona mako yi na ye on so ba osi okuta shina pentu mienu biampo otuadua ena whisky supentu abomamen. Yura bomu adie ena achamefo so bomu adie eso bu se da chemfo serum oso wadawo mabu na me wadum enfiedu so nan ana onu ne ko asori ena sabe enfiedu no no so ko nwa so ana ne fukufo nya ba yo modie so ntimi ntintina eso no so ba wọ́n sọ wọ́n adọ́mọ̀ ebu ntúnọ̀ tí bẹ̀ẹ̀bi sọ wọ́n máa bẹ̀rẹ̀ wáyà ní ẹnu kwan so na ọba yà ẹ̀dí àpò òtún ẹ̀dí à ẹ̀ṣá pẹ̀ntù nsia ẹ̀yẹ ẹ̀nẹ́sìn pẹ̀ntù ẹ̀nà sẹ́yìn mọ́ọ̀tù so pẹ̀ntù wọ́n adọ́mọ̀ ebu ẹ̀bọ́n mu adìẹ ká ho sẹ́yìn sọ adọ́mọ̀ ebu lọ́dẹ sẹ́yìn nyàmẹ́ pàdé ama ho sẹ́ bẹ́ẹ̀ tọ́ hóm Asanteman ní Ghana máa nà ọ̀nù kò di sẹ́bẹ̀ ẹ̀nà agye ni máa nà ògyina àṣẹṣe yìí adam ebu no wasra ma ho se nyame nka ho na do bi anya nkoso o se onua kuma de we duzo o se be jenfo ba wo so ntimi ntintra o so ba ya snap pentu mienu ana hanesin ana se be adam ebu se no mo so na me pa me dia pa otwedua o so de se me pa e de ma wo no adam ebu so na chefo ne onua mu ba ya se do se ne bru so for do masi ana bo ma de ka ho adam ma no chane bo ma de Nananom Omiempre Asantehene Yempre Asantehene wani ni mi redue Asanko for no ho asanko Yempre wonu mo Asanko for no ho boa mredu mo ai yo nana chane mento Opemsuo sa ebaya ebana sunjum Asanko gold mine a edi adwuma die no e wo manso na enya ne ntie se Otumfuo edi no anniversary which is 25 years na odi ne 74th birthday no me penifo asotre e wo Canada na ka mpese ombebe bi na kwan amba omu ti omu yi omu nan simpabwa e de ashemen se memra na me wish you Otumfuo happy birthday na yekonkan reaching no to on the 74th anniversary a wode be di akunya no na omusre nyame ahoden edema no no man quantintin na mwa wadi bo Asanko din na so we have recognized it e ba nso a ya man sakwa ekuta mwa adaka baako whiskey akotwa baako ni whiskey a Opemsuo pe te de no atka ho na wine so adaka baako na Canada fonso ay kavo adifefe bi se ye famno Opemsuo ay ni birthday no omode boba na kavo na ehye abonim na e kan saso an yenwe ay Otumfuo anniversary no ene ne brochure printing no Asanko ade 200,000 Ghana cedis ade boa na ni birthday no so
yɛde akyɛdeɛ 60,000 Ghana cedis a ne nyinaa ɛwɔ check mu ɛde bra ɛda ase. So we say the Asanko wa do mebu adwuma na ekofo mu no awa futuo ene se wo kwan kire ne wo sebe nkun a na adwuma no asa gina wa do mebu panyifo mampanyifo so te se na me adom muta ba nya so mfe dunu num ana nyame so sebe edi mfe ka mfe ho efe adwoso nan panyifo no na komo preso meba na mo hwem no na emre no ntimi mo kwan na share so mo na mo do Otumfuo ase na mo ma otri nkwa na si na me papa ma wo so wa do me bru bo tro ho ma wo mo o mo no di duro di odi ma wo mo papa ato mo ba ya wa do me bru e mo weta daka nwa ya daka na wa do sing note whiskey so kase ba ko ana mo fo no so e de achede bi be de achede a wa do me bru obubam. And also, one chance, and I know the Humfabra. I know, anyway, I know what Madame Boo, and not do it better. They can say from an hour, the piano, I won't say, Omota, what you could just send in a and Madame Boo. Yamade can this kind of million, so check 200,000. Ghana cedis no 200,000. Say farmer so as say brochure ne mother you know na the heavy. And on 60,000 so I don't know award no the woman say e mo tinkwa. Richard shall say na men ka ho. Ma say be on tra ho ma omo. Ma de bia we bia nyanko so abda me bru. On ba no 97. To for the mass. Do was over fabra. Nananom, Mumiampe Asankofo ye. Yempre Ronume. Yempre Asankofo ye. Nada mebra. Kwana adenkenya oya hombwana na mkuti fosi diso. Otumfuo chabe obitie amana tuera se yemia mijaya de me yensanu adwuma adaroma mfi na atwam no ma kwan ma me si bibi etre no ba eso na kwantre na futu ba bi bebre a kamenansie enyumaku a adaroma amma ko gina ho ama nananom ka mintimi na me die wasem de dana se mintimi so enyamia ya adom obetra banwa so mfie aduonunum na nyame so de mfie bebre ya kan mfie ho na nya mfie aduoson enan atrasia mintimi ntra kwa temi baaya na mekuta odwampa otuadua kuta shna pantu nsia ana black label pantu ana mesa kuta whiskey kase baako 4.5 liters na mesa kuta ni buo mu ade achame buo mu ade ana hinkwa buo mu ade na mastre kwantenti ama no mastra hoden so se de odi Asanteman kodu no twedi ampon na nanom ka no na enye kese enstrinsa chame ene adankanya ma hene mi so mo ha na yura ofinsi ada odie no na abate bebeye menime mpanufo ba be na ye nokure ni boa ode aboa adankanya mi gina he eduru bribi na edin so no another roma oye ya oboa ya nokure dienti amana mi gina ha ibaya wo snap pentu nsia black label pentu ana boa mu ade e me de ma nwura be na ye
So we said the young man is no. Otumfuo achami mubeti amna tira se ensem kese menu esi Asanteman eno enti na country meniminu ya ketwa yaba ahane de di kan yewra etra abenya so wonye mfie donu afei so nyamia na don 74 years so di mfie doson antini nyina ya asem kese sabi yewra ninti ena nenko a yeti babie anti asem kese se abadia na yentimi yani na ese ba na yebe na ye anti na ba ya ye kwansan snap pentusia African black soap 2 cartons and odwan pa otwedua mienu and bomu ade mini anketo ade eni ba for so de eni chamene ahikwa for bomu ade enti ala chame ya bae a wodo tire no man santi ne bae ne esre nyame esre kwantenti ama no yenim se abesen hia after 25 years after no di 99 no say gira no na so na ya bani se ya ni ababa ye na ye de nyame ase So we said about for us, no. Also, no, we are not country for. On with your hand, more. They need some. Send them Yadum. Yamama will feed your son line. And the Yadum, but for when you are so inferior, you know. I said, it is some papa. After Nancy can say, they why. And it is so naba. Tiba for so no by our neighbor, send them amount. Send them amount now. I must have Asanteman and Ghana mine. The way you know a song. We look with you. And I said, Papa, you are the boy must be. And now we need a chumpo coach, you know. Wadoma, enter and call and sinsa. Also, by ya, would you put Chobia? And I snap pointons here. And I don't know, black soup, so I would cancel a letter somewhere. And I come, you know. Wadoma, Umbo, dear. I couldn't find a bomb dear, but for now, so bomb dear. What's in the mouth? Second of Hene, Nyankwa. So my so don't see no. Before the one see. China, I don't know. I do my hands up again and you need the answer. Hey, Otumfuo achami. Bija continue na nemu edenya miase. Na said ye yuraye no. Kristosom eba Israel no omo nyame bo edin ema omo nananum din ema omo enti Israel for ebo mpaya eno anse Abraham nyame Jacob nyame Isaac nyame ne eda nyame asese Kristosum eba Ghana eni Asanteman ho no de edin a nyame de maaye nana Otumfuo nyame kese enti de nyame esrew ade nyame ase so ayem Otumfuo nyame kese ewo ya Asanteman mu ha ti nyame eni yeshira ede adana se sofu eda wasi nyanko eda was atwa he twa na sofu why sofu abaye we said I'm going to force you no adabu nanano mumia pray nanano kontifo yam pray one man yam pray nanano kontifo bafo
John wanda mana Otumfuo na wase na kama nyina da chuma hene omo aso hwa omo nje zanzamu me mahine ya hoboa mem ya hoboa Otumfuo achiame dedi kan asida kese dedi matwe de ampom se wahwe yenwura so mfie aduonum ni bibia anka no afi wasama na woda mfie aduaso nai eni die nko a na edi gina ha medium baya min pesa mekasa pi mi radie we mi rada da sebie bro oni me anante mesuni na anante na ani dianko a sa me akoda ebu okra odi bumi no mepe na ko bad nese sabi mfie propro aduonu no wodi abume so inse sakraya baha papa wa beka se sakraya bia mai bia no sabi previous ultra drop dia pa nin koso bejina ha empesa meka sepi mene anahema masun kwanta mahema ya baya ya the snap nakamienu black label adaka bako wine nakamienu mowet nakamienu German drink be a friend of Peniga German drink no so adaka bako ebo mo dia atwato na ebejina banem masum kwanta ma ne masum kwanta man enjina nem de bema ewura efisiapa kwa ofa so ne atranyina nyame nsira no bia wo ye bia nkwatintin ye de hia so obenya mfi adodo no bia me de bia na me wura mu kakra on de wo dia ye dre wo chezu medibi adwara be bo ho paye chibede ba se tampo tuadua baako nso ka wa jama de no wada ba wada ba se da mazo kwanta ne se no se wada ma se jama de na de ba no ai wa ha wada ba bru your friend Peniga Germany akaba ko ada romanda me duru nchem I don't so dey me say o pepa
Anyway, Sansa, no way. Papa. Aye. One will say the master container was what I may brew. You all kind of say, Namiadum in fear you so 9 and Yamadia Chow. And our better bangers also in fear you num in it. So what Basso as a son of my baby. Teacher Messia. So be a woman, she have you said this here. If you know me, none never home is here. Sisayaba baby. Wadoma, why you know else so? No, I don't know. Said I knew to buy us was a man. I said true and Paul. I'll quote that. Nancy Asanteman, I know assign according to baby. Was so I don't do senior pedimount. Was that what then? Nansa, who could grow at the assume no pepper or the assume was Asanteman. The memoir and calling him since say, if you do not know the never do for you, no, you know. If you are not done, we will not be on the time. What's the boy says? The man in Cajon, no winning. I need nothing for you, most and power double blue. The mere Cajon, Beniza, the name of the Nasabi, as I can see and see the lady uni. Or so, any mammy, on by ya, jump out here. The sun point to do me, why supposed to Ensia, Muret, Pontunsia, and now Adomebu, Henneken, Ebia, was what I can and now in Sasson called Adomebu, the real cabin or Cadabrono, or also or the Adaka, Zakabako, Ebeba, or the Osaka and say, Madame Ranta Manzana, Sabi, considered. I consider her, I do. Said the crew, the good fit, I never had. Was it the Boma dear? Over soon, no. Or don't be good. So, do you want to be carried? Say, Yame, and announce my four, and all step out. What do we brew? So, what that's it, or that's it. That's a papa. Manano, women pay my son quanta, women in my young play one way. Young play my son quanta, many in my Ghana water for. For chairman, we are the agent. Yamansian say, a managing director, engineer Clifford Brima, Abdullah, and then the trade deputies, the directors of more and client, and no more region, and yet my 4 Morgan Water opinion. Say, I will buy and say, Nana Otumfuo, Eddie na fashion 25 years. At the same time, Otumfuo Adam. Odin fie aduason and9 and they say nana ya de fefe say that Ghana Water Company enso yo nana ata so edi dwuma na na anti enka na antwa yi enti na ye penny pa na nka so ko ba ha wantimi ama bibi nti oye dwuma na wasi otu yen say ye megina na mu na dwuma ifo ni nyina na mu na yemfa nsuo a Ghana Water Company no anaye aye I park mako ahadum ay 500 say yemfa man na nsi wotu na nana na tafa shi ya wo ye ne dwumadi e wodie ay somboi awo beba mfa bi ma mo that bresu enti ye baya na enanze sie no ana so we said go water page 47 no to bani pa na se ka ba na ha onya kwa ama to mo so mo si wonan na sabe umfi adwunu num ni fejo so nan no to mo kana nya no kwa so no on ba ya nsu no ya ahanum ekoyi ni nyina gufie
so I don't be good. Whatever some I hope whatever. Actually, no penny pan say I don't be good. Me say one over. I bet you I don't so much to go. But I'm not to say any blue. To what must papa. Ghana no. Mummy pray Ghana water for ye. Now between my Yahoo. Yam pray one man. Yam pray Ghana water for ye. Otumfuo achiame we de uhu ye ha awie ya e aseda ene chinkwa ene ye de ma Otumfuo se nyame aye na adom na wanya mfie aduoson enan na wasan di obetena akonya nsu nyame asa aye na adom na wanya mfie aduonu enum bidi akonya Otumfuo awowa me ofa ne se ne maame ne ba ne bibia enti na ejina ha eya tafo akoto 19 ejina ha techre jomo tanoso ena bitim ena ejina ha Otumfuo de se de odi ye no eso ye ni odidi ye so kama titiru na me ba na beche mi nti ase obenya mfie aduonu miensa ofa ade prekope ode ne hye ne yam dia wasa oyema ye bia oye dia so ye di kra ne se ye di afahye eya ade chema afahye Otumfuo na ankasa e ba bechem e behwe ne nananom sade omusiti ye ka dia oyema ye dia de bre so sabi once any hwekra epusa ne nsem enti ne edina he onko so no onye geme so onko so no onye me said oye ni akonhoma obo me sika ode ba be bibibia medanase ya minsha ene de ma no ye ba ya ikuta me nsem yampa otu adua snap pantu dumienu whisky pantu ena bromo ade medanase Miso we said about you must say no. Also Adam Ebru atafo 9 between tertiary Jumo and Atanoso. Now Adam Ebru was say nyame no muslima. We say Adama the wayama or no true and then the bow on the crate e de won't be come once more. No work once and Americans won't trust now we are now about time. No edoso. So when do I be man papa and to say nyame adom na say nyame de fia ka won fie ho na nyame adom so enfie do no mu a na say be na be chimi ma na say be no nua no be gina anyiwa ya na nya ne kwaso no so ba ya ya po twedua snap pentu do menu ana mu whisky pentu ombo made o se nyame pade ma ho se nyame nka ho na so ma fon ka ho na say Asanteman was no kudu no en consistency e ma se be no nyamo no en nyekese do se ma wo no madam Ebru to for us that's it na be ma atwen no we na ko da onko ko no to for us nana no omi empre bechem ma hima ne mpanfo ye empne wonu ma empre bechem hima ne mpanfo ye
Zenith Bank. Zenith Bank. Yeah. I'm Otumfuo. Otumfuo chiame afi akwa baba sebie afi atwamu ko nyame ye madom kese ama me be hia Otumfuo nyame ye madom ama me hu no brofo se fili eni ni twa mfoni sa mfoni no mayen kese abomedam anopo bia mani beboso no me se a me na minie afia sa kwa bibimbim Otumfuo chiame ye penny your friend Henry MDC o Zenith Bank no suma ye o se na dawoma nyame aye Otumfuo adom ede afi baako akanafi ho 74 years enso uhu Otumfuo a sebi obeka se iya no so chansa eye nadom ne ne nokradi enti eno so firi ho a eye edwakase no watena so 25 years nyame adom de wo se ototoma adwumakuo biara ewo kumase ha no oye maye eka Zenith Bank ho se edana so a ye penye se yemfa ensa dokodoko ensa ewo mu no enfiri ha ye sheda akrai by ye penny tu kwan oba no no de by say emfa besom aye Asanteman na fe ye kan kire Otumfuo say yamentu ne nkwam oma na pomodin oma na adom ne nyansa ne bi nka ho a obetumi ahwe Asanteman ahwe omanyina tisi ye bae a enda sekese ena ye dema Otumfuo Opemsuo bro adarama onana no Zenith Bank adwumakuo onana wose afi twa mu ni tieye oni twamfonini ba horo ne kese abone da mu ada bia ne boso si ye minamini odanyame ase ne wasanya akwanya abo anim nipanim pa adarama nka eso ban bibia sikwa wantimi ama watu onana ni so mumesi na nan na omumema otrinkwa mfie aduoso na wanya ani mfie aduonu ma wanya no sabe sikadwaso o trinkwa se nyame pa ma setena hoda ma wo mu ensa hodue o mu seda krai se wadaroma yeso nkokora na eno eno awodai o mu de bro na wadaroma o mu de abeyi wae nana no Zenith Bank e ba ya de o mu se ne bro Otumfuo de mase papa nana no o me praise Zenith Bank for ye Yampne wonu mai Yampne Zenith Bank for ye Asantehene Minka University, I'm Vice Chancellor. Otumfuo chiame odaroma esro ni dem kasa akra empacho mu ya Asantehene Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development ayi twane tia kan se Amstead yene Vice Chancellor ankasa Professor Frederick Kwaku Safo and I registrar Augustus
Brew, and senior accountant, Mrs. Janet Otu. Now, for no one and Nana, or your robot no, I would enter my school so a kind of waha. But your Vice Chancellor say, the Nakupanda Roma, Wama Otumfuo Atena Akunyaso, Fear Edo, and Wasanso Enya, 74 years, Vice Chancellor say, Oba, Obama Otumfuo, Tinkwan. Now, Vice Chancellor Eban on Sono, Okuta, in some Ayashnab, Pentum Insia, whiskey and its gold label, and also Pentum Bacon, Hennessy, and also Pentum Bacon, Pentum, and I feel Moet, and also Pentum. And I feel souvenir school year, and also be a cajon. Otumfuo Ankasan Funi Ankasan so ewum. Bomo ade so Otumfuo bomo ade wo ha. Pacho akrachifo enso ebomo ade wo ha. Na afi achiame enso ebomo ade wo ha. Na afi ahenkwafo enso ebomo ade enso wo ha. Vice Chancellor Major ama Vice Chancellor na watu waso. Otumfuo chairman, Madam Asantehene Akonye, Nese Akentena Pia Menkan University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Ya eternity ya friend Amwisted. Die Kumasi de Ghana maha nyina obi ati ne din a die nim no se Otumfuo ena wo no. Na emre bia ye baaye no ye kan history di ntia meka so Otumfuo ena ewo no Otumfuo ene nananom mwadaroma enti ena afi 2020 Nana Akufo-Addo ete sa university no free University of Education Winneba na Otumfuo futuo ene odo ya wode ma university ni de mintimi nka empo tamwa na yeso mensa ede a kire Ghana man ni wiase man nyina enam odo ya Otumfuo wo ewo apia menka odo a wo ma Asanteman odo a wo ma Ghana man Otumfuo jai bibia wo ye nyina ene nananom ebai ema Otumfuo no a beso mensa ede mitena akonya so in fact na efeyie ya ahita wo baabia na we de mintimi nkasa emane nche na mo ameka fi se obae no da bia yesi ahemfie ha no mo a ye hohoaye kromo bia hu ya ye hohoaye ama apia menka no se aye krabehwe ya empo last year omo apply ye ene omo nyina ye ka bomu a ye ko over 30,000 students. Say ya start admission process no ye fresh ye na ebno bi e ba nam odo ya Otumfuo wo ma school no ene onu ada ye so a wo ma school no ode ne nana Kwame Champon ma ye ya Kwame Champon no otimi de ne sa anwene robotic ene fidie na oba ye no enam Otumfuo nti say won twa school fees ya man scholarship ya man babida na waye niema bebre ya emrepemu no ye de beba bechia Otumfuo na Otumfuo broni no ne nkrofo bi last omo ba no omo so omo sa bechia omo ba ha na mum wa ntimi omo nyina omo bodin ewo ba bia wo na ade a Otumfuo aye ama apia menka Asanteman ne Ghana man de meka se meka adaje bebo ye Otumfuo se udi sabe when you feel aduason nan na yedusi akonya so mfie aduonum ni se wudi wa woda anigye ni ahoho a si ebeba ni abema utiri nkwa nana nyankwada nyankopon ema okwa tenten ni ahoden ne da bia tayachi ye de ho ye ho Otumfuo na minshira wo e da wase we so we said the apentapia menka said the naka kanana sekere ko university Winneba na so wada woma o school said the city o ma so ma to mo ho on pa ebo e wa kwankyere pa na e dey sa apeten apia menkan eto ya sebe na etete ko rebe no di pa ko kutu abi
oboso mu edo na isi so a sabi wa do bebu say school no e bako de nima sin de eneti ene sabi kola ama fam afetwa mu no se empema duasa so kana na ka mu fakura wa do bebu say abroso ama say wa do bebu say no guso a ye mo say echocho de bufro na ye wan ya Otumfuo ye wa wadawo ma ana so do sa eno na wona na me say wo mu de ho mo say anya wa sabi nkomo no wan so wona na woni se ko nya so no me bia na sabi ye ho no wo fi wa ho no de wo kana say se mfie du no num ani mfie du so na aba ye mu ntimentintra ye bo se me pa de amawo se me ma won tra ho awodin mu bibia mu nyame nka ho na sabi o va mu awo mu o va mu Asanteman fo mu Ghana man yankoso o mu da se o ba no mu na te se no to ko so do mas papa somebody obo ma de snap pensions ya ana wadu bu sa hodo ka ho nyina o ba chia woro no tanano oni empre university for yampre wonu mai yampre apia penten university for Ghana National Association of Teachers, NAT. Ozu. Bon, ora Why not don't back? I want to show you. I tell you, what problem? Obidi akunwen 25 years modern bo wabo ewo education mu ye kase ye kan kwasi boni be kase immeasurable the contribution towards Ghana education. It goes beyond Asanteman. Tisi ye hwe modern yewura abo na ene yewura nyame adaroma wanya emfie 74 years. Na said the wakunyano so 25 years na ye wo hase ye mano itri enkwa na yabo na baso na yasaka se onyame emano ekwa tenten na emfi 25 years biem ensan embeka ho na ensan entra na onkoso na onye education dey oye no emaye no me wo hase ya ira yene wa obrempon ana makomhene ono se ye NAT member ono na saye municipal director of education Mampontene yewo regional NAT chairman wahase prosper and yes our regional vice chairman NAT former regional secretary, and so ewaha. Then we also have national treasure, and so ewaha. Ono na ye dumping pepensa oba penya owo dumping pepensa. Ono so ewaha. Me ankasa so me ye NAT member. Beside me Radaroma assistant headmaster ewo Bonre Senior High School. Yabaya na yura Otumfuo buama de eye me mame na Asantehene so ne buamu ade yura the secretariat staff na
na mo akyea me ka mo nkasa mo so mo bo mo ade Zira yebaya na yesande aya snap pentu yede whiskey and so aka ensan hodo enya no nko a yesade wudwan pa wutradia yede ka ho na yama yura etunka Monsieur Boussel na benfo se no o me gina ha se wadoma na me aye wadom emfie dununum na me wadom fie josun ennan na me dia ma o enna na benfo gina aka bom se o mo de emfie dununum abaye adusua de se do se afa to akoma so abo o mo yi pa se se do me adom na se be emfie dununum wa to konya so a na tofo nya so mo nya kabom no bi ne se de me pade mawo sa hodin so ko so de suamu aboma zo bi mo bi so yan ko so na odeda mpanyimfo odeda no nyina wa sabe wakora na ko mhene ne ba fa da no nyina wa do nyina di a kire se wa do nyina so mo kabom so me se nya pade mawo so wa se yampa na mpanyimfo no wa futu waka jo se de bi mo transe ya wo se wo ka mo o de tu fo se lo mu ye bia mu se Asantehene e ka mo ho to mu ye bia be fa ngwase de abada ti sa de esubo ni so obo de ya be pe samre mu nto mo trin kwa ye se mpa de amawo se yo be tro hama wo mo na se be nyame aka ho ma de wo ye bia ye ngoso to ba ya no mo na te se no ba ya do apo otwe bia ye mo nsa assault ni nara ana bo ma de wa chame bo ma de ana akaje fo bo ma de na Asantehene ma so bo ma de do mu nyina de ba so ne bru e mo trin ko bru to for do wasi Nananom Yempre not foye. Yempre one way. Yempre not foye. Vice way. Can do gas and oven? Gas. Gas, oven, and stoves. On one a year coffee by a was a Jumadi. Now say, ne era a dining fee 25 years. A dunum na was saying Yame Asanteman Quantentin a year 74 years. Na Obaba ma yura a trinka. Now Obano, what they a year stove. But before that, you were Bonisa and snap. Yadima yura. Na what is stove so why custom stove no go because customize. Wadima yura. Ekese any cylinder. Akese so mbienu esi ahase. Was say wadima yura. Na nifie odi nyame emano tri enkwa. Monsieur Boussel de on a ke edu gas wadoma nanu a nanamo ahemafo sebe yemu no aduane no
or the gas may be stove. No so you need our 9 anymore. Nina Bible why my seven year. Said we be one 9 macra say ever so 9 miles or so. I don't know, and then about say so feel you know, dear. Only I'm for na so why so go kwa who don't know. Say so if I may see so wabano sebeya and then now na we na say be kwa to chimazo a say we be hwe abeye abarepa the amount obaya the stop point 2 and then whiskey strada adama bru also the so na bru adama kedu kono na israel manano momi emprike edue yempre noe yemprike edugas foye na go so mahine ya hobo na go so mahine Adama. Ene enijida ema Asanteman na ewura nfie edioson nan na betwa hene so wotena sia na antwayi ise kwan bia so na dawo sam so meba na behwe ewura ni madama meba isina pantunsia dwa otu adua akonso aka ho madama ebo mo ade enso so ewo ho na machine ewura se kosia dade Ibrahim babia mete ye frɛ ho bruwe kosia dade sanfo baji ha babia ma so betwa hene wada ma me da so ewo ho ya Iwa chane Adam ebu ejina ma otinsua aya na me tae bo a otoso mienu ona yewade achinsua ma ehye ne nsa efibra ade odi edan benkum so yewura orewa ye saa bepem saa bri a bibia ni ba oyi efiri mu yadan se edan se nsa ebra enfie dunum afahye duye no ebekan ho Kumasi Sports Stadium anu fa ekita no a ene enfie dunum asabai sa pepepepe ni hunu yemi se won ko de onu no so no ahofan kra ba bro so sa atensu ba wa itensem bodi sapentunsia bomu ade eda so yede mayewa ni tinkwa enfie dunum eni enfie aduoson eman a sabri wadina sase suyi nyame mano ko enfie wo hanu akiri yeda yewura se yede ni tinkwa sade o yɛ tinsuama no onko so no yɛ saa asem meso mu sade na go so mahine se no so betwani wada o ma ontimi ntintina do ayama no sabe ama otu ho de ontimi nkam asem obaya no jompo otwadua snap pentunsia wada o mebunu bo made do se ne mepade mawo tanya metra ho mawo montama Asanteman anya me do ko sala de betwani ni se fu de ha be mu babia wada mebru sana ya chinsua so asmano asmano ha mo ba mo ntumbu aswate asmano wada mebru ndo wose ne se aye na menta a do se be ko na che nsa o se be so ko no ha na nso biti nso se wada mebru no ne panyifo nyina ba ya sha pentu ensia ana bo mo ade de mo se nya pade ma wo wada ma se no mo se no oguto mo sa to for the nyamase nanano
Omiampre goso ni achesu aman ni ye. Adontemfuo so eni agye papa. Sir Ewura Otumfuo after 74 years. Dabi. Wadaro manya wana aka ye dia. Ye dia na kabayi ye de se bitimi aka. Ye mo tiri nkwa. Fie aduonum so nie. Eno se ye mo tiri nkwa. So ka aduonum ene ye de oson enan ne boma ye aduokronkron. Ye sire Nyankopon ne se anye bi a wo ma mfi aduokronkron. Me se anye bi kura. Ba to esro. Evere bi musa kura. Ebe brusa. Sana ebe. Adaroma ne ye baye a ye de be ma otiri nkwa. Ikura ensam snap pentu insia. Dwampa otu adua mienu ye bo mu ade eno na ye de ma Otumfuo tiri nkwa. Adaroma wakura so mene amakompanimfo ye so ye kura ye bo mu ade si ade ma otiri nkwa ye toso ne se Adaroma wodi djuma kasie bi asi wani so komfo anote wo se wo hwe ema de osan yare no wonyare. Adaroma mene mpanimfo meba entempenti check no meja no fie na kisa Nyankopon aye adoma no papa na no machia me nsabeka. Adaroma mkuta amsem 50,000 Ghana cedis ni amede boa komfo anote djumedie no na bo so ni ben hai Otumfuo achame manento era anim say Toronto Canada be last September no na Daroma na mehwem ho yare kakra ti omankwan ma Canada for Asantehene osibibi kire me ensem bebre era Daroma Opemsuo Canada for no eso ai kire me na be man se ono anso ne your friend dada Jamfi Canada for Asantehene ono anso na eye esumja twafo obai de nyamre de nya sebe ye koi na ye nyamre anko yura ho so aba no de bibi de nsa ene $1,000 se memfa na iras mano of the Toronto Canada. Otumfuo achame abo so jina mini ama Adontemfuo mi jina mini mame abo so mini mame jina ha aseda ani din ka edema Ewura na memra bi so ayi no Ewura ka me wo fasam ono ana hwe me wo fa kopinse ko ne krechi o ma mafutu bibre efa ho nyina so matie abefunse abo ame papa o sama bi di ba ko de ka bi din ho sai din ni de bi do yi ase ne pastor abo so hene Otumfuo bempo na me nante asesa e de aseda a chese amo wa ekese pa ni ono a kamenim e bia sabio Daroma ke eduro etibere mame ejina ha ekura broni sai mienu pentu boma de titiskano 50,000 edibe Ewura ye Meso bu okay Meso bu say no Adontemfuo say no no to go bibi Ai aka kasabi ai pepe Ijila ha say enne jina Adontemfuo nim Otumfuo Daroma ye ma famu na nsen onu kwa Otumfuo ena sebi enam no so na bibiara akoso ama me ena sia edida no enne
ka no dwom sɛ ɛnsa da na n'ano kwasiara Otumfuo ma kwan ma Ghana man busuafoɔ yɛte biribi kakra ɛfa maame ɛso kakra onya kwan na ɔyɛ ɛwɔ yɛwura mepɛ sɛ medi saa kwanya a menya no seesei no mepɛ sɛ medi danas yɛwura kyea me wadaroma ɛm sɛ nansɛm bɛsrɛ me wura ɛtu kwae kakra nti maba bɛdu ne nyinaa wo sɛ aseda ɛna mede ma no na kɔfɔnɔgye project no so meso mede me ntoboa bɛba ɛdase awurade ase meso bu sɛdeɛ na adɔntemfoɔ sɛ no no ɔmo se ɔdɔm ɛduru ɔmadɔntemfoɔ deɛ ɔmo nyinaa yɛ wo nsa no adwuma afoforɔfoɔ nko a wopɛ nso ɔdɔma na sɛ afeɛ mfeɛ dwunu no mu a na ɔmo tete na nyɛ no kwan so no no ɔmo baeɛ a ɛmo dwa kɔ otwa adua mmienu hyena pɛntu nsia ɔmo bɔ mu adeɛ tumfoɔ ɔdɔm sɛ nyampa de ma wɔ no no sɛ situ nyame kɛse tena hama wɔ ko daa saa na wakora na mɔkɔhene ɔne mpanyimfoɔ ɔno nso bɔ mu adeɛ wakora sɛ ɔmo yɛ no nso ɔno nso wante ne ho anyɛ no deɛ a ɛnyɛ no kwan so no no sɛ wadɔ wɔ buru ɔmo ne nyɛ din ɔma sɛ bi da biara nnuonyam kɛseɛ de ma no sɛ ɔno nso ɔne ne mpanyimfoɔ bɔ mu adeɛ ɛna snap wadɔ wɔ buru ɔno nso ɔde ma ɛna hekɔfoɔ no te ɔdɔm sɛ yɛfi bia mu a no ɔno nso ɔmo check ne sɛ kɔde ba ha ɛno nso dɛmɛ adom ɔkyena ɔbɛba ne de ama kɔmatifoɔ no ɔno nso sɛbi ɔmo kuta 50,000 Ghana cedis na ɔmo de ɛboa wɔn no ɛfisɛ deɛ ɔde ɛba no ano ɔden sɛbi deɛ wɔyɛ ma Asanteman deɛ wɔyɛ ma Ghana man no ɛso ɔno nso deɛ ɛkɔ ɔmo de boa no no saa na abo aso hene ɛyɛ nana kwamo hene ɔso wada wo ma na nsɛn wɔwɔ do woma no kwan sɛ ɔnkɔhwɛ ne hɔ yadeɛ ɛwɔ Toronto Canada wada wo ma ɛburu ɔma kwan ma ɔda ma ɛburu Canada asantefoɔ wɔ hɔ no yɛmo naano no so akyerɛ no wada ma ɛburu na sɛ kɔba sɛ ɔde ne bɛkyia hɔ no nso mo ama mu ɛyɛ wada ma ɛburu US dollars no $1,000 wada ma ɛburu sɛ wadɔm abu dɔ no ɔmode boa ɛna yɛmo nsa ahodoɔ mu so de baeɛ na ɔmode ta akyerɛ no no ɛyɛ wanana aboasohene ɔsɛ wadɔm abu wosuae no wosua woka asɛm bi kyerɛ no sɛ ne wɔfa woanna wohwɛ no ɛnti ɔma no homɔden no biribia wɔyɛ biara no nyɛ nkɔsoɔ ɛmfiri kyi mu da sɛ sɛ bi wayɛ ade kɛsie sɛ ɛma sɛ bi saa akonnwa no na sɛ wode akonnwa no ahyɛ ne nsa a ɔntoto ase wo sɛ atu no fo kɔn bebree so nti ɔnam a da biara no do ayi ase a Otumfuo bi mpɔ wɔn abɔ asohene ɛreba no na ne nante kɔ adesa ɔsɛ ɔbaeɛ a ɔne aberewa kane sika no muwa hɛ no mu ɔhwɛ nneɛma a wɔreyɛ a ɛso kakra yi na sɛ bi ɔno nso ɔde da waseɛ ɛna ne nsa ɛka ho nso ɔde sɛ bi yi wayɛ no na eburu ɔsɛ hwɛ kɔkɔrɔ nso nyame pɛ akyina ɔno nso ɔde ne kakra bɛba aboa na ɔsa da wase sɛ sɛbi ɔsɛ ɔkwan so ɔkyɛ na etuma no kwan nyame adom pa bɔ so de na kɔ abɛdɔ asomdwe mu to ɔde wase sa na adɔn ɛyɛ na n'adɔntɛhene nso ɔno sɛbi na nsɛn nneɛma ɔkɔ mu wara nkɔ na wɔnim mpa bɔ na egyina hɔ ɛna n'ano nso adwada yi sɛbi ɔkɔ asɔre sɛbi ɔblabowa wosɛ yi na yɛ saa mmerɛ no sɛ ɔde wɔn nneɛma koraa no ɔna kɔtoto ɔyɛ ɛma obi ate sɛ mpa sɛ n'adɔntɛhene na bɛ wa nso na sɛbi obi gyina wakae no nti wɔdɔ wase papaapa ɔfa kɔnyɛ so ɛde aseda kɛseɛ de ama wo sɛdeɛ n'adɔntɛmfoɔ n'abɔ asohene Toronto ɛna na sɛbi n'adɔntɛhene ɔbaeɛ a ɔde wɔ bu ɔno nso n'abere waka ho ɔmɔde wase no tum ɔde wase papaapa
Nananom, Mumiampre, Nananuma, Otumfuo, Yampini, Wanume, Nananuma, Otumfuo, sɛ ɔde mfie baako aka yɛwura mfie ho na afei so ɔma no atena abɛnnwa so for 25 years nkumfoɔ sɛ yɛama ne yɛamɛka biribi a na yɛayɛ bɔni ayɛ yɛbaa sɛ yɛwura bɛma atini nkwan na yɛayɛ wayɛ nkumfoɔ agyina yɛ nyinaa sɛ bi yɛwura wɔ nokorɛ ɛna ama nnɛ yɛayɛ ahemfo na nka yɛyɛ condemn but waboa yɛ papa yɛwura nyame ɔma wo nkwa tentene ɔma wo ntena hɔ daa especially me wokɔ a mawu mewura mesrɛ wo tena hɔ ma me daa bɛnkumfoɔ nyinaa yɛda wase baafo yɛbaeɛ a yɛkuta yɛn nsɛm dwampa a wɔtua dua baako ɛnsa adaka baako yɛwura boa mu adeɛ yɛwura akyeamenfoɔ boa mu adeɛ yɛwura ahenkwafoɔ boa mu adeɛ yɛde ba na yɛde abɛyɛ yɛwura yɛ aburu yɛwura nyame nhyira wo daa nyankwadaa yɛwɔ ha sɛ a ɛyɛ Ghana Draft Association damefoɔ yɛne mpanifoɔ na gyina ha mepakyɛw ɛnɛ sɛ yɛgyina ha na sɛ Otumfuo ɛdi awoda a ɛyɛ ntaafoɔ a meka ntaafoɔ a ne kyɛ sɛ ɛyɛ mmienu obiara ne hɔ a ɔha na awoda koraa yɛ ntaafoɔ da gye sɛ ɔno nko a yɛbɛma ne tiri nkwa na yɛasrɛ nyame kɛse sɛ wohu no mmɔbɔ na ɔma no nkwa ahoɔden wɔ mu ma yɛn ɛnkyɛ pii yɛbɛgyina ha ɛbɛkyea no na 4 years adu yɛato abɛyi mpanimfoɔ foforɔ enti deɛ ɔkyerɛ me nkyɛ ha sɛ yɛ president a yɛ friend papa ni ɔwɔ nkran yɛ vice president ɛtoa so no yɛ secretary na ka ho no ɛna organizer Ashanti region foɔ so bɛka yɛn ho nti yɛbaeɛ a mbakyɛw yɛkuta nsuo ɛnaka no 20 snap adaka baako pakyɛw yɛwura bɔɔ mu adeɛ na kyeame bɔɔ mu adeɛ yɛde bɛ ne tiri nkwa no na da mefoɔ yɛbaeɛ a na yɛama neɛ no pakyɛw yɛda mo ase damefoɔ ɔmo ka ho abɔ mu to mo fi sɛ saa agorɔ no ɔmo hɔ na sɛbe ansesa ɔmo kɔ so na ɔmo ka mo mu sɛbe yɛ a ɛma nkyiri ma yɛba na bɛhu sɛ nanam tete agorɔ no no nti ahyɛ mu nkwan ma ɛnɛ afei na ebi ɔmo to aba mfei na aba matɔ aba yi nipa wofoɔ apa ni wɔn a ɛyɛ panyin ɔda no odi n'akyi ɛne mpanyinfoɔ odi akyiri ɛyɛ sɛbe asante wɔ di so mpanyinfoɔ ɛka ho nyinaa ɔka bɔ mu sɛ ɛba na ekuo no wadam obu sɛ de wɔn si gye ho no na nyame adom mfie aduonu num ɛdɔm obu san nyame adom nso so mfie aduoso nan nyame dama wɔ no ɛmu ti kyerɛ anasɛ wɔn ho damefo mu a na nyɛ kɔnɔ kɔmɔ pɔpɔ asi kan sɛ nka de odi besi kan na kasa bi nka ka wɔyɛ hu no nso no na ayɛ tia wɔn sɛ bɛtwa mu a wɔn yɛ saa de no ɛda so wɔn nyam nti wɔn ba yɛ a wɔn de nsu adaka aduonu ɛna san pɔntu nsia ɛna ɔbɔ mu adeɛ na ɔkyɛ mi bɔ mu adeɛ dame mpanyinfoɔ ɔda wɔn eburu dɔm no ɛma otu nkwa no tumfoɔ ɔdɔm ase paapa. Nananom progressive foɔ nya ahoɔden progressive foɔ yɛ landing progressive foɔ nya ahoɔden yɛmpere wɔn no mɛ yɛmpere dame kuo yɛ. landing progressive foɔ nya ahoɔden. Ọdún ní tupa. Madame de Amapoto Ala Chiame Otumfuo Chiame ani die mu
yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛ introduce ho kakra sɛ kwan da mu a na akyerɛ me mepakyɛw a yɛn nananom a yɛwɔ UK ɛna yɛakeka yɛn ho abom a yɛfrɛ yɛ nananom progressive UK me a mekɛsɛ yi me ne ekuo no chairman a yɛfrɛ me yɛ Afrempɔn Manso a me ne Adahomase aboafoɔ yɛ chairman yɛ vice president ɛna gyina me nkyɛn Nana Poku ɛna yɛ president nso Kumase Boshen Ehema nso ɛna wɔ ha yi Trede Mare nso ɛka ekuo no ho ɛna Nana Bema nso wɔ ha Opemsuo that's right yɛgyina ha sɛ a ɛnyɛ bɔne Otumfuo ebedi adeɛ yi sɛbe Nana ama ahenni ayɛ dɛ wapagya ahenni ama nyini bɛduru baabi a manyini aduro yi menhunu bi da ama yɛn nketenkete koraa na yɛtetale ho no ama nimonyam aba yɛ mu ye a sɛ yɛbɔ yɛ dini na sɛ yɛde Nana din ketewa bi tale ho a ama yɛnanteɛ mpo kyɛngye Nana 20 kan ye wo Asantehene di kakaka wo di ketewa de bata ho Dabi okay looking for manual from Nana therefore manual from yɛbɔ Nana dini kakraka no na yɛnya yɛdin no ketewa bi tare ho a ama yɛnanteɛ mpo kyɛngye ɛwɔ UK ɛne baabi a yɛnam biara Nana 25 years of betna banua so yi a nsakrae bebre aba Asanteman mu yi sabe ekuma yakeke ye ho nsabom kakra ɛna asakwakwakwa ye ne birthday a few days ago yi na ba ya na yɛse yɛba bɛboa Nana de edi kan no yɛkuta odwan a otwadua jompodua okutadua baako ekuo yɛkuta yɛhyena ponso yɛkuta aburokyire nsa mu aburokyire nsa special ones ana yɛkuta yɛboa mu adeɛ for ɔhene birthday boa mu adeɛ ɛna ekuo asa decide sɛ Komfanochi project a ɔhene ɛde ato Asanteman anim no ɛno nso yɛkuta yɛnsɛm sika 500 million a yɛde ɛno nso boa na kyerɛ me yɛda ase pii great Komfanochi project no yɛno nsi deɛ yɛde kan agyegyeɛ ɛne 500 million a ayɛ ready no na yɛda so ɛgyegye a dodoɔ bie ɛbɛnya aka ho biara no yɛbɛsa de ababa bɛka ho ɛkɔpem sɛ yɛbɛwie koraa ɛda ase meso bu sɛ de ona na me se no ɛyɛ sɛbe yuki ayɛfo kakra wɔ hɔ no amaka mo habom tere waka no adɔm ebu udinti ɔmo nam kuro mu na sɛbe ɔka Asantehene sɛbe sɛbe no nanom a na sɛbe ay kakraka wokɔto wɔ yiase a no wa nya dukuma wu wɔhe bukutu wokɔto wɔ yiase a adɔm kakraka nti wadɔm ebu nti wɔn agye di wɔ ladi ho yie paa na wɔn akɔmɔ bɔ mu a wɔde bɔboa ɛna wɔn sɛ sɛbe nyame adom mfe aduonu enum ni ɛna wɔn mfe aduonu so na wɔn ntumi ntentena ɛna ahwɛ Komforo kye so aka yɛ no so wɔn akɔmɔ sɛ dɛbi yɛ wɔ yɛ de pa sɛ deɛ ɛho bɛboa no ɛno na wɔn ba sɛ ɛbi kɔn to na wɔn twɛ te sɛ wɔn ba no wɔabɛdi akɔsi de yi na wɔn aboa tɔn ba yɛ a wadɔm ma ufe dunu nu ene de mo hwe ba wa ye na hanum kakra no no nim ni sa akura na no ba say wo lo wa tu na se be you try you try to my na se de bi wa try to bia o me se be hwe na no adi am se be hwe na ai wa do bu na ne o na ajo mu nsem se ja ho twa ho mfoni ni wa do ma eno mo se kakra mo sa ha ya mo bobo mo kura no mi wa hasa se wa do mo bu kakra mo de ebe wono no na he Komforo to so no omo de say me wo ahanum na omo jiji omo na di nwie di ase de kan mo de ba
koso bi kura no ko so aye ada bo dwuma de o de biara obi dwampo o twa dua ana nsa hodo yi oda wona nanom omo so unti omo na din unti se bono ba bia no uti da ho omo ba so no omo ba no na te se no tu fo do ma se ada ngoma se abo afo na na Asantemane akobi ahene na mawre na wa ba mu na pramso to sabe papa di ba ko no Nananom, Omiampre UK Kuye. Yampre Wanume. Yampre UK Foye. Aí foi no Chidom. Ejaye, adi papa waye, eti ibeyena ye. Yeba sabu petusia. Champagne petumiesa. Jampo tuedua mienu. Ejabu omade. Na hii kwa bomu adie na chami bomu adie na danam Otumfuo baya aya yeme wono no that's a bu that's how that's your control okay Johansa na va to Otumfuo jaho so bu say na Otumfuo say no Otumfuo de wadom bu mutu wonchen Chidom de wakwa bonkum de konifa na domina se wadom bu omum do aye enfio no wadoma ana ma gina ha nyina afofofo omum do aye ama wo mo wadoma de fefa wa ye no wasabe Asanteman ha de Omuntu min kan asem. Neze de reji akwa yini. Nso adaw mo bu se na no ba na so mo bi na nya no kwa so no. To ba ya o dwan po twedua. Yenu. O snap. Pentunsia champagne pentumiensa. O bomade. O chan bomade. O ko bomade. O mo stene me pademon. Snap modin nyansa ko kodru sabi wadoma de wa yama Asanteman mutimi nna na wase de mo kasa yakopon kan ho na so mafon kan ho no de do no sabi etimi ni ama na si de si sabi de do ko ensin sakwa no so no no o da se bu wadoma Otumfuo chame beti ama yewura ati se me maame Asantenman ene me mpanimfo Otumfuo akoa miwa ade Asanteman share me say mfie donsoni me gina ha miwa nsanu odwuma na koa buburo ne me ntine miwa wanya mfie do son nine nonya mfie aduonu enum ewo skeja so a samfie Asanteman wadaroma me maame ikura ikazia ikura yensem 100,000 Ghana cedi de boa yura no etaso Otumfuo ahenkwa etaso Otumfuo Asantemane na yesle kwantentene Otumfuo Asantemane for minya ndi yesle kwantentene ahoden nyansa nimdie ede ama yura odaroma nakoa onse ensa na meye oyiri kayini bene be wana hidisu enso daka edu
Dear Medebua, many Medebua, you ran on. Almasana, St. Pedro Massa. Also, one of the Wutimatana. Wadoma, Unti, and as I was doing baby. And when I couldn't tell you, wow, look at you, or the Jimano. And I know the join me. Until next time, no balance one want to know what you be here. No anyway. So by ya, you want to church here. You don't come home. I don't brew the snap. You can go on. 100,000. Although by ya, say, can this can belong back home. 1 billion, I don't brew can this can no. I know a charm in Boma dear, or him called Boma dear. And now, we can and some way, and also the song now him called for the piano. Wadoma. Na Senfi Asantehene. On so the teacher on the brew. Two for the one your master papa. Have you? Eva. Two for charming. So I can mana to therefore said that they saw about. Kesa ahafo that they saw about. Kesa me begina me ba do do ne kakra. Ye mi ye nyina me ba onim ni nyina. Dawo. Men ka se afiadu. Emfie pole. Aduonu. Ah, nana on kwaso. Na wo sa babiem. Pole aduo son nan. Nyame onhira won to nkom. Wo ma wahene ne kese wo hene soro mo nyansa no. Onfanka wo ho. Meba no, ene mi nkonwa sofo, agya wo maame abrewa. Mi kura me nsam pentu mienu. Mi kura mi dwai ato aso. Afu ni de mani tua. Wo de menka kyase bibia to so de nyina, me de nyina abesom. Eno nkyase mawie na mawie. Mi wie ya no. Oba abrewa, oba aboso anim. Eva cho. Nana bu omo ade. Acho nana chia me fo. Pacho nana ahwenkwafo soso. Eso tuaso. Nana, ye wa ya ma ye dade so obaman. Ba fotonto ye ya ma me abro magene element ase so. Na me won hira won to nkom o ma wa hene ne nya kese be danse. Eso be say the chidom kro no mu afredo so aba on so say so de ne ba da ga be gina ha on ba yodwampa wo twedua insan snap pentu mienu ana sebe ne mankani ne board die na to so de nara odene dia aba wadoma ana oboma die wa chambo ma die o hinko oboma die afredo so aba wa ho no nya o ya wo dia adom ebru on so be so no to for the mas papa. Nananom, Namiampe, Nananom Chidomfuo, Yampini Ronume, Namiampe, Nas. Nana, Mumiampe, Nas, Dimasane, Yampe, Nana, Dadia Swaba, Himaswe. Ankobia for number. I will promote you much as for Ranza. Ah. I don't know one.
Boys, what that? Canta. I don't know. Ira chame adaruma enkoso ira na ko abububububuro ne ye de da bia ha na yete na ye som ira ne manso wom se ira de se de ye kan esom an ye som odidi na bi fito a na ye nso efadie nanso no nyame adaroma ewura bedi ade mfi aduonunum na ne mfi nso nyame de adom no mfi aduoson nan na chese nyame ahyira no na nananom ya ye ne jasefo de ye na ewura ba ye waboa ye papa de ewura ya ma jasefo nya ha na ebegina beda ase ise numu nyama waji nyina ye ne jasefo na ewura waje de amaye ntie ne se ewura di na woda ne nimfi aduonunum a nananom jasefo ye gina ha ba ya ekura odwampa otu adua mienu snap pentu nsia na skapa tetede no 500 million de de ba na de abaye ewura ye de abona ba so no henkwa nso bo mu ade e ka ho na yesre se nyame ma ne ntrase nyam fie wa ha aduonum a ahoden sa wom Emma na you run trans in one shay and Tina Nanam Yabijina ha Jase and Kobia Mare and Koso Yakan Monsieur Boussel and Jase for Selano Jase and Kobia Mare and Koso. Almost what I'm going to do here. If you talk about the Adoma, Sabi, Omude, Yama, that's for the Cassa, Sabi, with the Sajama, the door so pa. And so many because of more Tetsna Adoma, and nobody go to be a woman. That's a fool. Come on. Adoma. See, and there, the number. Obukuta sabi japo chojua mienu snap pentu ensia ana obomade kanis kalmiro ahenum ana ahenko obomade adumebu omosi de mo se nyame pade ama wo no na ni nchere hodi wom na fa sabi papa yo no fantra ho nyame tawo tu akoje se nyina mu omosi ma wo no oba no sabi omosi no tu vodo masi odon so papa Nanano, Momiempre, Jase, and Kobia, my rare, and in Kosovo for ye. Yampini one no man. Yampini one be Land Secretary. And a Jawan Land Secretary for Nakachi for Sebe. Nenquani, and so the Yakupa Yaman in Baby Baby, Yamba, near Shamaman, Chinkwan, Yaman, Itiabaya. Se bi discover ya ba ono ade sika ne asa akwa nti snap pentusia na dwan pa otwe bia en de nkula na mo gigi sika na mo de toye sika bia ka ho anka ono ade sika nti we de eduman di chinkwa on concentrate on my sada Adam be Bruce de Otumfuo chame Adam ambiti na to year as original House of Chiefs mu Johanna Samuti ho Odam ejina he aha kasi mo mutina ho David sanam kasi ejina he Otumfuo chame wadama mrante ne mabawa ejina he every Regional House of Chiefs any Kumasi Traditional Council yepanyi ne Mr. Kofi Owusu da wosenka wadama nko di anim de bananso planning committee ye adwuma de odama planning committee edi ninti no one planning committee no ene te honom na watu me say wadama mindi mpanyimfo ye anim na yemra na
yɛwura mfie aduonunum a ɔredi ɛne ne mfie aduɔson nan a ɛno so ɔredi na awoda no yɛmmra na yɛmɛyɛ yɛwura ayɛ na Otumfuo Adama yɛba a yɛkuta dwanpa a otu adua baako yɛkura snap pentu nsia ɛna Wadama broni nsa so adaka baako wine adaka baako ɛna yɛde bɛyɛ yɛwura ayɛ na yɛasrɛ nhyira ɛne nkwatenten de ama yɛwura sɛ ne mfie aduanan no onya bebree ɛnka ho aduɔson nan no onya bebree nka ho ɛna ne mfie aduonunum no so no mfie aduonunum biom so mɛka ho na yɛntimi ne yɛwura emedi Wadama saa na regional house ne Kumasi traditional council for yes Mr. Obu said no na mo say no ayi regional house wa Opemsuo ono da na se ko no a de mu ba na committee e de na ahye ho mo a wonya kwan no asema regional council say omumra no ni regional house ni be chiawo no mo kan say wada mo ebru omo de wasu mo aye infedu no eso regional house say be woman say say kwa ba ho and don de nyina afibia omo mu nyaba onim ye omo nyina aye musa obia do ko school kura no an school atosi no wo sa hwe to ado so obia be lawyers anu mo ninna say we put me anya say degree no kura bo no do lawyer ni na wada wo mebru obi ba ye financial service obo du suan no obi say don wa ko dru ondo no say wo mu e mo to mo du suan so wada mo bu abro mo ti ase so and I said, when you say, you know, the day was it. And then I don't know, because I know like when ya. So, Baba Mau Trinkwa. I said, the Padia Mau. So, your mom, Quatintin, or more, din. Nansen who could do, and for just Asanteman, no be a Bianco so. On by your snap, Pentuncia, wine, Pentumiansa, or double blue, Umujan Chedia. Don't know Trinquano, don't buy no one to say no. Two for the mass, it was a papa. Nanano, Omiempe Regional House, any traditional council for ye. Yampene Wanume. Yampene traditional council for any regional house for ye. Roma obetia mana atu yewura mami eye jene fo omo koda sudwum omo sise ne yewura wanya mfie aduoson enan na fo betra ba anwa soso mfie aduonunum dia omo man itirinkwa ye ba soso chief liman esenko oba so bibia sine kwan tutu na sine mu se omra oba soso a obompa ya man ye ba soso omukura jene kokuboto miensa ena odwampa otwadua ena afi isuo soso mako wo ha eye bottle water afi yewura bo mu ade achiame ne eyenko aso bo mu ade so said it onanam jeni force no so wado brutu ti babie na wadoma na me adom fedu nunum enu fedu so na ya no mutimi tintra ene wo ma komasa nkowa no nomba ya jeni botono yensa ene nsu wo ha wadoma ana obomade wacha obomade na yin ko obomade na sabe jampa otwedua onmo trinkwa na yasa hoden dia mawo na lemam na se kwaka ho otu ni sinam so du hanu mo a o mo mpaye ma wo o mo se se na na waka wo ho buru odoma fa irima no mo mpaye no. Praise the Lord. Praise the Lord.
Atakbir. Atakbir. Nana nyame wo shirawo. Ene da ya kai emra nkramofo no ye pamo mo meka. Konshedi Muhammad Oka se mun ko Ethiopia ohine o Kristo ni obejimo. Sa ohine no on Nigeria nkramosun be pi Ghana. Ye ba sana wada Roma muna mutu edin nkramofo. Nana nyame wo shirawo. Na o shirawo. Oma nkwa ene ahoden. Oma nkwa ene ahoden. Ye de ede hwahwa ye ho. Na no ka Hausa nkramofo nyina di ku social media. Me Hausa minti papa na wada Roma. Elso no o say obia pe ade papa. Ye de jenifo no ifiri no ha na aba me de wona me ha ya na ba. Na da so ba hini na na me. Imam nua na me. Se no ba ya o se ne de mo Asantefo. O ma je atum. Tinya na nyame wo hira o. Em se be kan fatia amanyana. Ye na nka bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بدنا ناسي أنا يمشي. شوف هذا ما سوف أبغى هو من ما سنمونتينا. Nananom omiempini jeni foye. Yampini wanume. Yampini jeni foye. Mama sinje. Boma chibwa kujia. Boma chibwa kujia. Sel. Osei. Otumfuo me. Chibwa kujia mesomeni mabusia e obo aman. Ewura mfinhyia aduonum a wonya no wa baanwa so. Ani ne mfinhyia aduoson enan a Nyankopɔn ede akyɛ me. Ɛno na chibwa kujia me ne mabusia de ona busia obo aman se e ba ne abaye ewura ayɛ. Ye ba ya ekura yensem Runisa snap adaka bako black label menu 8 p.m. ɛno nso toa baako yɛkura yɛboa mu adeɛ ka ne sika no billion baako yɛde boa ewura sɛ onya nkwadaa ne no kora wɔde som Asanteman no nyame mma no yɛhohom yɛkɔduro na ɔma ne nyansa saa ɔmfa no no koradie a wɔde som Asanteman no ɔnkɔ so saa yɛsrɛ nyame nhyira ɛde ma yɛwura yɛsrɛ nyame nhyira ma no kosɛkosɛ. So we said on Omo my Chiboko Jano Janum, Lucia. Almost say so on Monoco DNT, Omuntimintra. Sabi in fear you num and in fear you so nine. No, much now, and then a concern on by snap pension, whiskey pentu, and brandy sada. Madame Brew, Omubo, my dear, Canis Canon, billion back home. Madame Brew, Domode, Beso Asilo, no, that's in the party amount. The moment what the answer we could do, people Asanteman said we would do, and since I don't know, said no more, I said no. Two for the master papa. Nanano, omiempini tribu akodi awa nini ni anumu ye. Yampini wa anumu ye. Yampini tribu akodi awa nini ni anumu ye. Sofa Vida. Chato. Vida. Otumfuo me. Mr. Wani di mu kasa kwe de sofa Mame Vida. Vida be tepe ministry. Oso okuta ne nsema abo ade. Eye bronisa crate ni 16. Edu nsia. Ene buo mu ade e de ba be chia na na se ni mfi a wadi
Nana Otumfuo say ni mfi a wedi osire onyame hira ene nkwatenten ede ma no. Ora na o pakoso. Ora wasa susuro tie na oba ha be iko de mpri no sunu no. Adam bru no say afi aso na se benyame amawo. Mfi do nunu oba nwa so. Na o mfi do so na ya o ntimi ntintina. Eso oba no be se mpa body ma o. Oso ba ya se be doko yi edunsia. Adam bru o se benya wo Adam wo mu. Na Adam bru ne bo ma de se be Adam do se me pa de ma o. What home Asanteman and Ghana mine. I don't brew no buy and never say Yamano. What the Pabota actually, but I don't brew. Mpanimfoɔ ɛne ɛnana Otumfuo deɛ meka ne sɛ yɛda n'ase ɔ ade fɛɛfɛ a wama Asanteman yɛni ɛho ne mfie a wadi Obesa tra konye so mfia nyame sa de ache no enye wo bia enenya ne sa esrem kwatentene ahoden osoro tumi enyansa enye ne chefa ewade mane nkoso antena se ewo mfie mu amen Obama kono Otumfuo no wase Nananom miam prince of mami ye yam prince noe yam prince of mami ye Omaka mumas why that's Ana no de you were pidgin mu na